No shake. Yɛse ɛyi sɛsɛ deɛ ɔyɛ Eid Fitr. Ɛɛ sɛ Eid Fitr no na ana ɔyɛ Eid Adha. Ada. Eid Fitr. Ada. Ɔse ada. Ramadan. Ramadan Ramadan Fitr ne nyinaa ne nyinaa pɛ. Ramadan. Eid Fitr no yɛ ɛm sɛ deɛ wɔn twa dwan no. Saa. Ah, wei yɛ Ramadan. Okay. Hɛn ogu na ogu na na yɛ Eid Fitr. Nti wei Ramadan na ɔma start. Yɛ Ramadan. Ramadan. Yeah. So ɛɛ nti wama ne nokorɛ wama yɛ ammerɛ saa. Ɔka yɛ ɔsɛ ma gye atum, ɔka ɔsɛ ma gye atum. Na wɔn kyerɛ sɛ nka ɛnyɛ saa na ɔyɛ deɛ a ka sɛ obesi de esi yɛ no. Ɔsɛ sɛ ɛnyɛ sala paa, ɛnyɛ sala paa na ɔyɛ ɛne adeɛ a. Kaa bɛ te wo kakra. Ɛnɛ ɛnɛ sɛ nti na ɔsɛ me me ma start fasting nti wei deɛ ma me nka no korɛ. Nti ɔmo start fasting ne deɛ yɛsɛ ni ɔwɔ abɛn Nyame ɛkyɛ sɛ osuro Nyame. But onye wie fasting ɛsɛ ɔne Nyame nya. Ɔtwe ne ho firi Nyame hɔ a. Na ɔtwe sika waso baako na ɛda fam. Onye tiɛm atabir bɛduruwa na ɛsɛ sika nam fam yɛrɛ o. Wayɛ adeɛ, but adeɛ ne dɛbi a mita kasa asɛm bi sɛ wiase a yɛte sɛ adeɛ bi a wɔpɛ sɛ obi nyɛ ma obi anaa nso ayɛ ama wo nua ɛɛ ɛɛ no shaking. Deɛ ɔyɛ bia wonim o, deɛ ɔyɛ bia wonim, deɛ ɔyɛ bia nso ɔfrɛ na ɔmfa nyinaa ɔka kyerɛ sɛ ɛne sɛ ɔba na mɛ ɔfrɛ ɔwɔ na normally yɛn na de bi a mɛka mama sɛ ɔdi obi ka na ɔf in fact, no matter how ɔfrɛ no wamfa a ɔsɛe n'akoma koraa o, wode ɔfrɛ mpo na wotwa no ntorɔ koraa, ɛni ɔbɛyɛ dɛ kasa na ɔbɛkasa ɛna de bi asa n'aka ɛna dɛn dɛn na owie a ɔde phone ato so wawie. Baasa wo sɛ memfa de na yɛ sɛ asɛ wayɛ wante wo nka a, ɛno nso wɔ ne feeling ɔte wo nka koraa na ɔde ɔsɛ menya nti baafo ɔde mu a ɛboa yɛ kurom a nkurɔfoɔ yɛ etiri mu ɔden to the extent sɛ mesi wɔnim sɛ obi agye obi busia 3,500 2 years kɔ 3 years ne otua 1,000 aka 2,500 bɛsi ndɛ ɛdu baabi kɔ afɛ na ɔmfa ɔn na de bi ana mebisa mo sɛ eti susua mpaapaa sɛ woyɛ saa, next time wopɛ mmoa nti wobɛnya bi, next time wopɛ mmoa wobɛnya bi, ɛnya ho akɔfa nneɛma no deɛ ayɛ deɛ ɔbɛyɛ deɛ na wowie afe deɛ kyɛ sɛ ma ma ɛ maame nka sɛ menkyerɛ no ɔn sɛ ɛ ɔde baeɛ no obi nso afrɛ sɛ saa na ɔteɛ na deɛ woyɛ no wobɛka sɛ agodi o wokeka kwan ɛbɛdu baabi ɔho wohu kora no obi wɔ mmoa obɛtumi deɛ meka kyerɛ sɛ ɛna tɔ da ho situation bi wɔ no obi kɔ ɛna woti mu ɔde deɛ ɛna nipa deɛ deɛ nko ɛna ɔde nti wotumi fa nkyɛ na wo mmoa no sɛ ɛyɛ na mete saa nkwasea kasa ne nkurase kasa no a na bi nyɛ o. Ah, me dɛ me a adeɛ a mempɛ yi nya atwam deɛ nipa no de ayɛ no sɛ ɔde bi ayɛ wɔ a wokora ka wobɛtwe tu no asiri so, but yɛmfa bi nyɛ wo no nti woadwene wɔ sɛ wo na wowɔ ahumɔborɔ kyɛn hwan. Debi a meka saa asɛm ɛte sɛ nkɔfoɔ no a yɛ wɔn bɛto sɛ ɔyare na ate bantama a sɛ na nkɔ hospital aha ne gyi. Emu bɛn ne wa? Aha sɛ ne gyi wo ne nyansa kyɛn wɔn. Bantama ne gyi. Ɔno yare na ne wedeɛ mu tutu no wo wodɔ ne wedeɛ no kyɛn wɔn ahu. So sometimes mo ma yɛ nyɛ hypocrite ma no nyɛ te sɛ na wokɔto sɛ maa debi a meka mɛ sɛ wote sɛ obi ne obi ɛko a na ɛyɛ ahomete sɛ dɛn koraa ma biribi wɔ hɔ nti a ɛnyɛ wɔn sɛ mpɔfirim a wobɛbua nipa no a ɔyɛ mmua obi afɔ na obi de bi a meka sɛ obiara nyɛ bɔ damini ana all of a sudden biribi ansiɛ na sɛ bi ade na ɔnya nsɛm na ɔde abɔ nte saa. Eti biribi a wɔ ase deɛ obi de bɛ ebi te sɛ deɛ meka na wagye obi sika na mfie bebree ntua maa na maa na wabɛto sɛ uwu na mefa sɛ wodeɛ sɛdeɛ wɔagya wo na wane ne wo ho afefe wo ho na wowu na wobɛtumi de wakɔ hospital na ɛnkɔ so 1,000 koraa ma woahwɛ yi a wɔnyɛ ɛnyɛ ne tirim no adi o nea wodie din no na nka yɛwu na sɛ yɛ obi wɔ a wode ne ka dum pɛmpɛn so bi sika bi wɔ a bia na ɛho koraa nyɛ obi sika na ɔde ma wo wobɛka ho asɛm ɔde ho awerɛho na ɔtan de ma wo wokɔɛ no ana fum wowu nti obi da prison ɔno no da ɔdɔ de kyerɛ wo ama ɔda prison woka sɛ saa wowu saa nipa wei sɛ biribi ni na waba bɛhyia bi ma ɔde ho bɛkyɛ wo ɔmfa ho nkyɛ wo. Nti de ayɛ adeɛ a yɛde bɛyɛ obi a ɛmoma yɛnyɛ mɛsrɛ no na sister yi ba bɛ challenge sɛ ɛna nneɛma no kɔ ɔnyɛ na ado na ɔno nso koraa ɔma nipa problem sa sɛ ɔnyɛ nkɔfa bi a saa time a wodi kan yɛ no ɔno ɔnkɔfa no ɔkan na ɛde na afei de aha sɛ ɔba bɛyɛ wei maa mɛsrɛ no sɛ mo Nneɛma no dɔɔso, almost 2.7 billion. Na ɛna mɛka yi nti ɛnyɛ sika ketewa sɛ ɔyɛ deɛ ɔyɛ no ɔna wɔn sɛ saa Saudi foɔ no ɔmo saa nneɛma na ɔmo krakra de ba na deɛ ɔmo nso tɔn ɔmo nso wɔnya bi adi nti ɛyɛ business ɔmo yɛ no nti wɔde imagine sɛ wagye obi business wɔsɛ how many years. Afe. Ayi ni. Afe. Nti obi yɛ business na wagye 2.7 billion plus na one year. Nti wopɛ sɛ wogu adwuma no anaa? Adwuma no, wopɛ sɛ wogu no anaa? Ɔho ɛna obi nso afrɛ de ato so no sɛ ewu dabi a meka ma me sɛ wiase obi adidi ne din ho, ɛdin wɔ hɔ yi hɔ na no sɛ Bible kan kwamo na ayɛ evangelist. Bible kan sɛ ɔsɛ di mpa yɛ kyɛn deɛ. Nti ɛdin no a no shaking sɛ wɔn sɛ wosi no shaking gyama wɔdi aduro hɔ saa din na ɛda wo so saa no shaking no wate. Ɛna sɛ no shaking kyɛ sɛ wakyɛ sɛ me di kura no biribi antumi nyɛ ɛnyɛ me. Hwee. Ɔno ka kyerɛ no sɛ mede wo bɛkɔ baabi, mede wo pictures bɛkɔ. No, ɔno asa afɔwɔ de bi aka kyɛ sɛ no shaking. Ɛne ne din no, ɛdin na ɛda wo so no shaking. Ɔn basa wo sere saa wo din kakra yɛ wɔnya wie a no shaking. Mɛ sɛ ebedu baabi ɔn wobɛpɛ sɛbi sɛbi 1 cedi de ayɛ adeɛ mɛ sɛ wonyɛ bi kura yi mu na no meka bi kyerɛ obi, meka kyerɛ no sɛ saa adeɛ a woyɛ wɔn ahwɛ bɛdu baabi ɔn sɛ wopɛ mmoa bɛ obi na ɔbɛboa wo. Nti yɛ yɛ wo din ho yie na ama ɔkyerɛ bi ahohiahia ba a wonya afa fo mfrɛ obi a wohia kora sɛ wobɛkɔ ne fie mpo na wasɛne de ama wo. Saa ne yɛbɔ bra na wokɔfa obi nneɔma 2.7 billion na de abɛhyɛ afe afe kɔ de wɔfra wo mfa koraa na na wadwen mu no, wo nso wodidi da wodi ɔn yɛ a yɛnya adwempa debi am kasa bibifɔ de yɛbɛbrɛ o. Abibifɔ kyɛ sɛ adwene wɔ bibini tirim no ɛɛtan ɛtɛrɛ wohwɛ deɛ bibini bɛtumi de ayɛ ne yɔnko a ɛɛtan ya menkɔ aburokyiri da ba ma ɛmorɔfo dodoɔ sɛ fa na bɛyɛ saa deɛ wei 2.7 bi, almost 3 billion. Mo nyinaa nso na mo wɔ Saudi na wohu berɛ a wabrɛ o, wonim. So why do you do that? Ɔbaa bɛsia sika. Na ɔfrɛ wo apasere ɔfrɛ wo. Mfie 10 ɔso ɔyɛ adwuma Saudi ne mfie 10. What? Adan. Ebi tumi ba na ɔmo nsa aporɔ ade yɛ hu bi wɔ ha de bi yɛ start adwuma yi, obi tumi ba na ne nsa se na aporɔ. Ɔbaa bɛsi o ne ho kora anya akɔ no na wo nsa yi kora a wɔde aba asɛ kɔta yi, bɛrima bɛn na ebi ho? Bɛrima bɛn? Bɛrima bɛn ɛ ɛ nye bibi wɔ adwuma mu? Nti bi deɛ mɛsrɛ no, mo nsɛn ne din deɛ di kan. Deɛ ɛtɔ so mmienu, sister yi ɛni brɛ de bi a meka asɛm bi a ɛbɛba bi a na ɛdi na asɛm bi a ɛbɛba bi a na asɛm akyɛ. Nti mɛsrɛ no sɛ deɛ waka no yɛn nyinaa deɛ ni deɛ wakora ka sɛ respect deɛ wama wɔ respect paa. Saa wɔ respect na ɔde ama no, mesrɛ wo nso ma no respect saa na fa no sika ma no so that yɛn nsa ntena asɛm wɔ so bi na ɔhyɛ ki yɛ sa tena asɛm wɔ so bi ma ho ma no yi ɛmoa wo, ɛmoa wo koraa na ɔhyɛ ki meka no koraa kyerɛ wo wohia mu na abɛbo na matɔ wura na mkɔm baabi.